Sister Grace, you know. You can't. Nyamema yamaye nyina ho akwaba eba die hard shepherd jumedi eso ene de ye wadisia etoso dumienu adisia no etifia sem ne se enuanimude ahoro no yehwe adisem mumanimu a emprempi no eya na eboye nkoko se ewembre mu no otaye kese bi edi anim na saa otaye yi wona ekwama wona osi won se onsum aboa ne honi no ye buse e ho kwa se e kwan be na saa adie yi ebefa so aba na saa bre mu no agidifo no so ombetumi agina mo Yakobon na yempo no ye wani daso ana weni ensema hodo pi ene ne yen Sabbath school no ewo maye yen chere hui yen nyina di akoma kro ebetwen yenua be ma David Kofi Pepra ebra odi embera adisia yemu Utumfo asidanka odi na wotwi mu si ebesua ho asem eja ochechefo no hye wonsa se kasafa ne mu na biebia adisia no mu kire ni ntimi hunu asem ye Kristo odi mu nti amen ansa ni ebewura ye na adisia yemu no na me mpese we kai wo se ye Sabbath school we boa wo Sabbath school adisia mu so wo hwe video yi ansa no wasia ebeboa ma Sabbath school ni sia ye very simple nti me kai wo se ebra wanya access to this video no nyamema subscribe to the channel we are no one comment so abase na wa share ma foforo so atinyame asem no ebra me stress enua David die be radisian no Onyame ba ema wakwa ba bio eba die hard shepherds ene wadisua etoso dumienu watu ni din se enianimu ensem ahodo bi se asem kese bi eba behu se eya wote ho popoye ekakra ohen kese bi ba eya ntwene ne yeka edi nanim se president bi kra eba ubehu se motorbikes bi edi nanim adofonom ne nyamemba eda kese bi edi nanim na eda no ehu eda no emunsem den ediye nkwamhye se onyankopon eda na di no maame white man timi antwere saa nsem ni nyina efise na kuma etuye minianom ne adofonom woyiaw ahotefo bekoma da di akire no yentimi muyani enguso yanka ho asem emira atwam bebre nanso na de abanisa etwase ye ka ho asem na enema ebedidi animu ahye yenden se de betimi agina da di akire no eno ne ye ba be ka ho asem minianom ne adofonom eda no eye eda kese adisa nwoma ne eka Daniel nwoma ne nso eka Daniel eteye enso Daniel eteye wotwe adisa meteye dumiensa ana adisa eti eye edunan adisa meteye dunso enso eka so twe dia mponyame eda edi eche no odi tumi emema aboa no ene ne honi no na tumi odi bema wono odi betan ahotefo no ahotefo no bekọ yam adiye nkwamhye eka ho asem ewo great controversy say ye friend the Jacob's time of trouble emra Jacob onam esra so na ne yire enom ene ne manyina depend on him na ono amu ehu eda ne so say ni nua no kura ebetimi abehia na kuno obofo kura ho ka no se de osifa so ne mu eprekope kire se na nakoma tu adofunum ne nyamemma eye eda
odomberima ti se Jacob mpo entumi enyina eno bi ena tu Awurade Yesu Kristo na wosi na agya se meagya adan na wapaw me waka kyerɛ ma atwa ne ho ahyia se me eduamono ene ye me sei na mo eduawuye onim da edi n'anim no waka kyerɛ asuafo ne se hwena mo ansuro munyimini na munyi Nyankopɔn ni adafo no waka kyerɛ asuafo ne se wiase we de mo ho behiahia mo de wotoa so ka se enhyira ne se woyea mo na wo time adafo no saa nsɛm wo yebu ya ni gusu a enye yie wo kan de shekina owuso no etwa se nyame frɛ ne ma bi ma won kɔdeda efisɛ wontumi nyina saa ɛda no nyame ma ebepue wɔ soro obetumi afa saa woyea no mu no wɔde wɔn nwom wɔde wɔn haw bɛto dwom na abɔfo no bɛyɛ kom saa enwom no wɔnte aseɛ efisɛ wɔamfa saa woyea no bi adɔfo no ne nyame ma obɔfo ni di ho adanse wɔ adisɛm nwoma no sɛ mihu wɔn a woguama ne nti yetwitwa wɔ n'atire ɛda no ɛyɛ etitwitwa brɛ nyame ma ɛbɛkɔ woyea mu minianom ne adɔfo nom na saa ɛda na edi anim no enhyira nka twedi ampo nyame sɛ wamma yɛn asisɛm ahodoɔ bi wɔ Bible mu a ɛde bɛhyɛ yɛn den na yɛtumi agyina saa ɛdapɔn da kɛse n'anim ɛma obiara ɛnhyɛ wo din bi ɛmma wɔnwene sɛ ɛdapɔn da kɛse bi saa ni hɔ dabi Bible no is not only full of beautiful stories dabi Bible no is not a joke Bible no is not for entertainment Bible no mpo is not just for only spiritual and moral edifications say ɛbɛkyerɛ sɛ ɛmɔ dwaman ɛmɔ korɔ no eni unyɔnko ho adansi krumu kɛkɛ dabi ɛnyɛ no nko a ɛne kɛka saa nko a de a ebi a ka Edin ɛne Noah pɛnsofoɔ no na ɔmo ho hia sɛ Onyankopɔn bɛbrɛ wɔ Bible no ko wotumi de wɔnim deɛ ɛnanteɛ Bible no go beyond saa nneɛma ne nyinaa ɛkyerɛ yɛ nneɛma ɛda yɛ anim a ehu ɛne kwan a wɔdɔmbarima Jesus Christ obegyina ama ne ma Daniel chapter 12 verse number 1 and Michael who is like God will stand for his people adofo nom ne nyame ma Precursors enniema mienu ene yebehwe Precursors enniani mu nsem mienu pe ene yebehwe ama ye de ahye ye ho den ewo daponda edi anim baako wo Old Testament ena baako wo New Testament apam dada no mu die no aye Daniel ene ne nkrofo ena apam foforo mu die no aye Yakubu ene Peter ho asem apam dada mu die no wobɛkae Babel abantenten no emre nipa ma ne ho mene so tia nyame no biaye asem ni si ye ne the plain of Shinar na asem a ye ka ho asem Daniel die no eno nso asi wa biaye bi a obodin ze the plain of Shinar Dura biaye a oka ho asem eye Shinar ho asem to uhye the book of Daniel asia obo the plain of Shinar ho asem wo kire yen se asisem a esi ye Babel penso no ebi ebesi e wo Daniel mo penso no wonder say Nebuchadnezzar na hinie no na eye Babylon ahinie basa ye ahinie we can Daniel chapter 2 verse number 30 ohene Nebuchadnezzar wo dwene adwene bi se edien de besi ewo mekro achi the thoughts of his heart and the thoughts of his mind de ne wona adwene mu na in fact ukọ Daniel chapter 3 a ebe da ne ho adi se ampa na wo wade bi na hinta wona adwene mu na opese na hinie egina ho forever na Onyankopɔn ehu ni mɔbɔ efise na ne manfo wɔ na asase so ɔbɛkyerɛ no bibi a eba bɛ hyɛ yɛn den ɔma ɔso daeɛ ohu sɛ daeɛ no gold na gold ne ba form sa na dane kɔ bronze na dane kɔ silver na afei de akwa just a pure metal na afei de anwea aba bɛfram ɛkyerɛ ne sɛ ewiase we enam a pattern bi eso
Daniel actually wahene na Diana say wahene we are very expensive. Oboaden. Una udi mu pa. We are king of kings. I can say wo wahene no twedi ampo nyame ahene ni wa wo ne ahene a den pa e wasase we eso. Na no anchi na ahene a ye inferior is such a wo de beba. Eno kra no wontumi wa nyi so wakabom eye media ne Persia fo na ekabom Medo Persia. Na eno anchi no ahini eba Greek ahini ebeba ahini bi ebeto aso eye dade anko a na eno achi no ni mu becheche obepese obeka bomu anenso enye yie na mra Nebukadnezar te saa dayewe ase no ohun se na ahini na achi no ahini foforo ewo ho wan pese ahini foforo ebeba opese enipa atua so koto no saa emare mfi se ye ka Precursors dachi bi woyaw ahotifo bekom no ne nsinso aso kakra bi a ebaaye ene kwan ya onyankopon eje ne ma ekwan ya beboa ya me ate saa asem no ase ohene Nebukadnezar woye statue eye pure gold ma ya te ase se opese na hinie na chi no bronze bia ma silver bia ma na pure metal esane anwea bi afra bia emma opese bibia ya pure gold nanso amanisa na antimi manisa no opese wode wo hye niama we nyina nso opese ye som no opese wode wo hye na kwan ben ena wode wo hye eye adwuma afedie wode eniama maako enan ose obi biara wan hwe ne wan ni saa de ma ye isu no the threat of death mekuno the power of administration when impenifo to ano say obi biara wan ni saa de no ni na asem administrations or so the power of mass media nipadomo biatia or koto the power of music and arts okay Daniel chapter 3 o may bonyum sankuo say the nipa ni nyina be won fe na obo mu ase once a day bi de na wa bo mu ba akopɛ adɔfonom ne nyame ma eniema enan wei ena opɛ sɛ ɔde hye nipa somade no nanso yenya emrantie miensa na wo krom ho saa bere na Daniel ewo ɔhene abanwa mu ho nanso no wo enuanom miensa we Shadrach Meshach ne Abednego wo krom a aben bo a wote emofra miensa we anyina emofra miensa we wansuro wowuo wansuro empaninie wansuro enipadom ena wansuro enyomto ne mu afefesem nothing could not waver their conviction for God mama mahwe nyankopon a watena se no mama hwe ya mu na bam adofonom ne nyame ma they had all the reasons to bow but they didn't ebi akobe boni mu ase se me de enya bosom no na me koto no nso me bo me mu ase abompa ya kire nyame aka awurade mpaebɔ mebɔ me mu ase kora ale mi lazy bi wanya sa wo gina hɔ ma wiase nyina hu sɛ we stand with Christ we stand under the blasting banner of Prince Emmanuel ye gina franka Yesu Kristo franka kwa na ye gina ase ye nyina ema ohoni biara o ma nipa ehu ni stance sɛ momfa ayie no enhyɛ memene da me ma hɔ me som homeda o ma nipa hu ni stance enya se bia me frantum afa ho na mafa so de aba sorry no me ye homeda ni that's it oma omunyina hu ni stance yensuro wowuo yensuro mpaninie na yensuro enipadom anase yensuro afefesem a efa ohoni no eho adofonom enipa no mu kyamienu na mepese wo hye ne nso edon edi akire no saa pepepe na ebesie edon ma emu kyamienu no yenya the camp of Babylon crofo and yenya the camp of the Hebrew boys and mema miensa way against enipadom no na enipadom no kan Hebrew Daniel chapter 3 verse number 4 or say they cried aloud. But okay, Daniel chapter 3 verse 16 or say the Hebrew boys they said there is no need to answer, they were silent.
enti enipadom wona wo gina ama Babylon bonsam awiye mremu no obeye nipa dede aye wo mama na wona wo gina ma twedi amponyame no they are very silent on kasapi but they mean what they mean omo gina ma nyame onsuro nipa yetosu mienu. What say Daniel chapter 3 verse 2? They had administrators, they were powerful. Enipa no more Babylon muno na omu tumi nanso enipa na Daniel Shadrach na Shadrach, Meshach ne Abednego no. What say he called them certain Jews. They were humble. No more bra mo wansi no mu ni din. Ewiase ewie mere ma hoteefo no onya din. So pese wunya din wo wiase we hu a hwa ho ye na ebia na wo firi ahoteefo no emu. They tosu miensa was say all people nipa don't bow. Then so when it me join or friend said there were only 3 men. Daniel chapter 3 verse 23 was only 3 men. That the church to person was so say in the camp of Babylon no, they were present oriented. No more in prim no more in prim yamaho. Then so Daniel we Shadrach, Meshach ne Abednego, they were future oriented. Now what dwene dachi nyame obetumi agye won ho. Na what dwene dachi ho. Asem ni si ya, hey, America anya pope bi o. Hey, yes say Israel asem si yes so. Hey, na odwene sa emprempren there bi odwene de nyankopon obetumi ayama won dachi ho. Adofo don't wa obetumi agina daponda edi ye nanim no apam dada no asisemi me ati ase ese eyes wo ye nipa wotimi ka wona no atum adi ye nkom say silent is golden. Yes ye kan ya no atum hwe asuafo na di Yesu Kristo ati no ba ko wotimi eni Kristo gina ya kosi asenia na ase na John na wontena no asem na Kristo kra na akọ Patmos obune natural death. John na wontena no kasa but Peter hey sameni anom ni adofo no emra du se ekase ye kan ya no atum ni ye gina ma no krensem ense se ye kasa pi umi ye nyina ma no krensem no enya kasa mebre enya contributions ahodo enya titles ahodo no na me ye nyamesomfo demrom eye akoma mu se ye bebre ye ho ase entadi ye nkom se emra ni kọ na wie ye no enya wana akọ literal institutions but nipa wo bre won ho ase wo nyame mu omo na twedi ampo nyame de won meye na juma. Humility, not the crowd. Enya nipa dom nipa betimi agina no woni nipa dom achi na obedi Kristo achi. Nyankopon ni wona didaso na enya Nebukadnezar na beye wona didaso dachi wo yi a wa ahotefo beba won so no wona betumi agina no won so nhede bi no woma yemra apam foforo no emudie for Bible na ko Acts chapter 12 verse number 1 to 17 ebeye saa bre no amu na wahene Herod tu na nisi nipa wo asafo no mu binum so edi won ani na woden krante kum Yohane ni ayefe ne Yakubu na bre a wo hunu se Yudafo ani gye ho no otoa so ekochi Petro minu anom ne adofo no onim de ntia mekan yesisem we kiraw me pesa wote asese first century Christians a Christopher Yesu Kristo wo achi ne wo baaye no wona ehye Kristo som ase no wo kọ wo yam na yeku won mpo a na Jew for no any age. They faced the wrath of pagan Roman Empire. I don't know what ye on amaniem na ye che Yakubu eternity na ni penny age. Esan se wo gina ma Kristo enti. The money jinti ye Peter. Na Peter bompire asanyame enti e ma wo fa mu die kachi. Ade e be chi no e na Nyankopon ema obofo ebinya ni Peter adofo no nyame ma mepese ye ti ase se ogie bi ewo wotaye ni mu Nyankopon be gene ma se di woje Shadrach, Meshach ne Abednego se di woje Peter no don we ni a chire no onyame be gene ma enti moma ye nhye ye ho eden adofo enom Precursors eniani mu nsem no bi ni ehu said the Peter feeling ye human, a be ye who am I as you trade him for Yame or Benjamin ba.
na adeɛ bi si wɔ hɔ a mepɛ sɛ wohyɛ den so. Asuafoɔ no yɛde Peter brɛ wɔn na ɛyɛ ɔmo nwanwa. Ɔmo abɔ mpaeɛ saa ma afei deɛ wɔn gyidie nyinaa wonya gyidie biara bio. Yɛde ne baa na ɛyɛ ɔmo te sɛ daeɛso ebi. Ɛtɔ daa sɛ Nyankopɔn tie wo mpaebɔ. Don't give up. Enyemu Nyankopɔn sɛ ɔbɛtie wo mpaebɔ. Ɔbɔnsam bɛpɛ konya sɛ biara sɛ ɔbɛsi mpaebɔ na no. Na so ɛdɔn edi akyire no ɔbɔfoɔ bɛtaape wo sɛ wo mpaebɔ nyi ano no eni. Etu kan John chapter 21 verse number 18 to 19. Yesu Kristo bua asuafoɔ ne baby efisɛ no onim deɛ da wo n'anim. Ɔsɛ ɛnɛ yi deɛ wotumi yɛ deɛ wopɛ. Na so bere bi ba yɛbɛsɔ wo nsa de wakɔ beaeɛ a wopɛ sɛ wokɔ. Sɛ wompɛ sɛ wokɔ koraa hɔ no ɔde wobɛkɔ. Ɔkyerɛ sɛ ɛnɛ yi deɛ you have control over things, but the day is coming a you wouldn't get that control. Yɛbɛkunkum mo. Na ɔwie no ɔsɛ wɔka saa asɛm wei de kyerɛ wo wu a ɔba bɛwuo no. Me nuanom ne adɔfo, a day is coming a we cannot do anything. Yɛntumi nya ho hwee. Etwa sɛ ba mihu wɔn a wɔgu ama no nti yɛtwitwa wɔn tire ɛbɛsi. Nanso Nyankopɔn na ɛbɛhyɛ ne mma ɛden. Me kamfo Professor Walter Veith ne video ɔyɛɛyɛ a na wato ne din Rekindling the Reformation. Wato particular one ne din sɛ the Oxford Martyrs. Ɛkwan a yɛku nipa ɛwɔ wɔtayɛ brɛ a atwa mu bi. Mmerɛ bi duri ɛma Roman tumi ne kum Nyame mma ne bi bɛba bɛduru bio. Wɔn yɛhyɛ yɛn ho den na Onyankopɔn bɛtumi agye ne mma. Nokora bi wɔ hɔ a enipa mpɛ sɛ ɔbɛte. Na yɛsɛ yɛkora akwanhwɛfoɔ no yɛnka etwa sɛ yɛka. Nokora no ne deɛ. Nokora no ne sɛ Yesu Kristo ba asase wei so no. Odi Onyankopɔn nhyehyɛeɛ so. Sɛ na nipa nso wɔ wɔn ankasa nhyehyɛeɛ. Na wɔn nhyehyɛeɛ a ɔde bu wɔn homeda. Na Kristo odi Onyankopɔn nhyehyɛeɛ a ɛgye nkwa homeda so. Nanso wɔn nhyehyɛeɛ no na ɛbɛhwɛ ama nipa mpo nkwa firi wɔn nsa homeda. Nti yɛ nipa nhyehyɛeɛ ne Onyankopɔn nhyehyɛeɛ a na ɛfa homeda ho. Na emmerɛ a Kristo ɛyɛ Onyankopɔn deɛ na ɛkwan bi so ɛbɛto deɛ nipa ayɛ no. Na wɔkye ne sɛ wɔkoku no. Twamfo ni kyerɛ yɛn sɛ ɛdɔn edi akyire no ɛbɛyɛ world leaders against holy acts. Ɛbɛyɛ human laws against God's law. Enipa nhyehyɛeɛ against Onyankopɔn nhyehyɛeɛ. Na Nyame ma ɛbɛgyina ma no kora homeda no. Yɛbɛhu wɔn sɛ wɔtietie nipa nhyehyɛeɛ so. Na yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛkum wɔn. Ebesi efisɛ si wɔ Kristo pɛn so. Mede madesua ne nyinaa ɛba na wie. Precursors. Ɛda kɛseɛ bi di anim, but we have precursors. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛhyɛ yɛn den. Yɛwɔ nneɛnim nsɛm bi wɔ hɔ a ɛhyɛ yɛn den. Ɛma wakoma ntu. Jewfoɔ no Nyankopɔn na yi wɔn. Nanso yɛku a Kristofoɔ no na ɛyɛ wɔn de. Nebukadnezar ɔbɛgye Nyankopɔn diɛ. Nanso ɔhwɛ mmerɛ bi sɛ yɛntae Nyankopɔn nkurɔfoɔ. Ɛdɔn edi akyire no wɔtaeɛ no bɛhyɛ aseɛ afiri asafo no mu. Ɛfiri sɛ Daniel mo Shadrach, Meshach ne Abednego mo no wɔn nua Jewfoɔ bɛyi wɔn ama. Nokora Nyamesomfoɔ bɛyi Kristofoɔ bi ama. Ɛfiri sɛ yɛbɛsusu sɛ they are too strict, they are too odd. Yɛyɛ nneɛma wei kakra na ayɛ den. Ɔmo si daabi nsɛ sɛ yɛyɛ saa. Mo yɛnyina ma Nyame na yɛbɛyi wɔn ama. Ɛbɛsi yɛhwɛ yɛn ho yie. Fade a wɔahyɛ okotokuo mu. Nyankopɔn nim deɛ nti a ɛbaa ne sɛ Nebukadnezar ɔde instrument, ɔde totorobɛnto ɛna bɔɔ abɛn sɛ nipa nkoto. Ɛdɔn edi akyire instruments ɛbɛleadi yɛn to the devil. Hwɛ ho yie ɛwɔ kwan a wodi nnwomtoɔ ne occasions akyi. Ɔmɛda a wɔn nam occasions no. Hwɛ ho yie ebi a na ɛde wɔkɔ the golden statue akyi. Ɛde wɔkɔ bɔnsam nkyɛn. Fa ahoma Nyankopɔn. Ɛdɔn edi akyire no. Ɛdɔn edi akyire no. Ɛbɛyɛ wɔ som. Wɔn a ɛbɛsom Nyankopɔn di ne nhyehyɛeɛ so. Ɛne wɔn a wɔbɛsom ɔbɔnsam di ne nhyehyɛeɛ so. Onyankopɔn nhyehyɛeɛ wɔ ɔdɔ a egyina twɛdi ampo Nyame so. Bɔnsam nhyehyɛeɛ ɔtan hunu a egyina nipa so.
adeɛ biara a woyɛ a ɛnhyɛ wo nyame anuonyam na twe w'adwene ɛba wo ankasa so no ɛyɛ wana wa develop wɔ som a ni nyame ɛdeɛ nkɔ dodo a ni nyame ɛmoaboa no ɔtia onyankopɔn atade a wohyɛ no etire na ɛkɔ no ɛnneɛma a ɔde keka ho no ɛtwe adwene ɛkɔ hwan so ɛtwe adwene kɔ ɔmeda a wokɔ som so ɛne sɛdeɛ ɛfɛ sɛ wakeka ho obi pɛ sɛ odi w'akyi bɛhwɛ onyame so ana ɛtwe adwene ɛkɔ sɛ obi pɛ sɛ ɔne wo da so obi pɛ sɛ by force ɔbɛware wo so nipa ɛhwɛ ahantan a woyɛ ada ɛneɛ na wosom saa nneɛma Precursors ɔmo yɛhwɛ ho yie wɔ nneɛma nketenkete wei ho nyankopɔn mmoa yɛ na ɔnte n'anim kyerɛ yɛ ɛwɔ Jesus Christ demon ti sɛ yɛkasa isuadeɛ sɛ yɛakasa atie obi a ɔmfa kyɛ yɛn ne yɛntutu yɛn ho fo sɛ yɛ na ɛda bi yɛbɛhyia ne yɛakyea ne yɛakasɛ kasakyerɛ kakra yi ɛna ama yɛn nso yɛpu ha bi na mema yɛn saa nte aseɛ no na adom nti amen. Nyankopɔn ni abankɛse yɛda wase ɔde suansonko a ɔde ama ɔma yɛsɛ sɛ bere de wase mi bɛkɔ adwendwem yi ɔso aka yɛn ne mamu nte aseɛ afei so kura kɔde tabankɛse na se kosi sɛ yɛbɛsan hyɛ mu bio ɛwɔ Yesu Kristo di mu nti amen. Ɔdɔfoɔ twede ampo Nyankopɔn hyira sɛ wagye brɛ na ne yɛhwɛ de sua ne nyinaa de aba wieyɛ megye di yie paa sɛ mu hyira no sɛ tumi aka na nimdeɛ no a na wɔpɛ no nso twede ampo Nyankopɔn ama wo saka ane saa na die hard yɛhwehwɛ na wotwe bia ɛbɛbɔ mmɔden sɛ de sua no yɛde bɛba bɛtoɔ na nso nsa bɛtumi aka no ahwɛ bie na ne yɛsrɛ fi wo nkyɛn paa baako ne sɛ nko a saka video na ahwɛ wie a ɛnya nto hɔ ɔmmɔden na nso hyɛ ma onua bi a ne nsa nkae no nsa ntumi nka wodia ne sɛ ɔde wobɛmia bell nso ama yɛ na sɛ yɛde adesua no bɛto hɔ no mu a wo nso nsa atumi aka ne ntam na wɔtwe sɛ nnɛ same time die hard yɛsan so de adesua no bɛba wo naase wo ne Nyankopɔn honhom ntena